Tienshia memeneda non sombia. Man Kenya or Common Radio 97.1. Hey. Radio Man Kenya or Common Radio 97.1. Hey. Or Common Radio 97.1. Or Common Radio 97.1. Ghana man, there will be Wiase when you break na and then so Wiase who say only be Dinchiemu. Young Wiase Abakosem programmer Okuman Radio 97.1. Young Ashisha say you're the Baba some Ghana man. Ti yeda Wiase say my braina Modibabiti. Nene yebeko yenjumandini son tentem em say ye start no na wotwe abiesa ne atwam ti ene ye mpren etoso anan a yere di dwuman ya ye de babesom mo na sene a ye ne da bia no yere ka se Wiase Abakosem no ye nipa bia ba na wo won atwam ko se bi won te ase won ho asem ne ye ba beka eni entimpo biara se yereka aba begu won ho fi da biara da bi na emum won ne ye ba bia wo ye no na yenso
ya kwa hwehwehwe mu na ye ne mo ba bedi nkomo efe biom enye yen adwene na ye ba beka na mmom ye ne a scholar fo no won akwa ye research won akoye won pensemu na won akyerɛw eno na ye de ba besom mo na etiefo me a medi Jumedi ho chiame mede sommo ofre me John Peter Addo Nyarko obetimi afre me Yohane Petro ofre me sanso a meje so na etiefo emise na wotwe abiesa atwamu yi ne ye de enkomo yi fiti ase na yen title of yen very first topic a ye fa wo Wiase Abakosem mu no ya tunidin say the Akan warfare for economic and political dominance at the Coast. The Akan warfare for political and economic dominance at the Gold Coast. Na etefo say na watwe biesa atwamu no ye di nkomo fa 1600 ebeka 1700 eno ho nkomo ene ye di ena nkomo na ye di no sese yaba bedu baby a kingdoms na ewo ho no ebi afole na ebi nso arise until within the 1600s no ye kan kingdoms bi to say adanse na eye le leader ohwe on the western front na akwamu still an wo ye leader on the eastern front ewo yen Gold Coast menmu na adanse sabre no mu na achemfo ye kire say won ne achemfo nsem bi bai enema achemfo fi adanse emua na denchirafo nso civil war bai enema denchirafo no nso wotu won anamon na wodi fi adanse fo no ho na niema adanse nso kuro no sebe wo rise na eno nso fall no eye apia brenya na enuan mo ho sem bi a okodi kire denchira ohene bi a ema buamponsem sabre oyo mama onu nso tu anomon kokun ma de adanse oman no eno nso ba form na etiefo ye kene nyina no ye kan se okonfo anoche ohwe the defect ohwe the disadvantage ohwe niama na kutia amang na abadeda no eno hwe so na ode forme esanteman se na be ya niama esi ma denchira ma the ga kingdom ma adanse ma akwamu ma wonyina abo form no se na be ya esanteman eri nya saa defects na disadvantages ni bi nti ene in young intro no so ye ba be hwe the difference okonfo anoche niema okonfo anoche standing out eno so ye ba be hwe nti adanse apia brenya ne ye okoye enema adanse enso ba form ofa the Ga kingdom a ye kan eye okan koi maame a ye frɛ no Dodi Akabi ono nso no suba na oda di kire ne nkramanfo no bi a enu nti ema na wompenasem ofa okan koi na nkasa no suba na ono nso oyi kire ne manfo no bi na wo kyerɛ na okan koi timu ye den ma ne manfo na nkasa nti ema ne manfo no wonso wobetan okan koi ema onya problem bebre ama bra edu se akwamfo no be attack okan koi no na nkasa ne manfo na nkasa nso wo bitre no eno nso wo ho ena ema Ga kingdom no eno nso bo form na tiefo ohwe denchira man ne nso ya ne ema denchira bo form eno nso ye denchira man no wo control a very vast area se na mekan no one trading route ne nkuya na Buamponsem protect no ye 130 miles but then denchira one defect na wo ne se wonte abankese so ya unni privileges ni bi se wonte abankese so ya unhye dan ye denchira ni papa nti won na wo botwemafo na abosufo no anase asabi anase sudakweafo anase watreso anase nkawiefo no wonyina even do ana denchiraman ni nyina no wo ye denchiraman no wonte abankase suntu won hye dan ye denchirafo nkyerkyeremu ni se ofa ebi te se botwemafo na anase abosufo na won se obi wia won wotwa won even do a wo ye denchirafo no se obi wu ana odishi bi wu denchira wotwa wonti won niema Buamponsem ma won sa punishment ni se wo se na won hene abosu hene no wo frɛ ni ntiamoya na ntiamoya no obo Buamponsem busuani bi apo oje ni nsam sika enokum no
nti bu amponsem asotwe ode ma nti amoa ne manfo no nyinaa kopem sɛ wɔn ase bɛtɔre ne sɛ ɔde hye bi awu ana ɔhene bi awu a abosufo no anaasɛ bɔtwemafo no wɔn wɔbɛtwa wɔn ti na wɔde wɔn ayɛ amane nti even though ana saa nkrɔfo nyinaa wɔyɛ denkyirafo no still saa nneɛma yi nyinaa no wɔkɔm nti na ɛma bra kwaman sɔre sɛ wɔpɛ sɛ wɔne denkyiraduɔko no ɛma easily saa aman yi nyinaa na wɔyɛ denkyira wɔde hu nti ɛsɛ denkyira ase no wɔhu sɛ kwaman re seek for a different freedom a sɛ wɔde wɔn ho kɔbɔ a wɔn so wɔbɛnya wɔn fa ho di nti saa nneɛma yi na denkyira yɛ na tiefo bra ebedu before ansa na denkyira man no asante man ana kwaman ana amansiefo no wɔn kɔdi ɔko na ɛma denkyira bɔ fam no asa the late 1700s no na man na ɛwɔ hɔ no na yɛ denkyira na yɛ akwamu na akyem na meka sɛ yɛka sɛ ofa nneɛma na wo trade saa time na wɔyɛ gold ɛyɛ ivory ɛyɛ slaves ɛna ɛyɛ kola nut ɛtiefo yɛn topic yi yɛ discuss around economy ɛna politics ɛno na ma yɛn tɔkwaw ni nyinaa bai ɛno na ma nneɛma bai ni nyinaa sisi nti ɛno ne the driving topic for yɛn discussion ayɛ for yɛn Wiase Abakosem for this particular topic nti nneɛma na wo trade ni saa bere no mu no na yɛ wɔtɔn gold wɔtɔn ivory wɔtɔn slaves ɛna ɛfɛ kola nut na ɛtiefo saa bere no nso na mende ɛna Hausa fo no nso no wofi north nkra ansa na Europeans no nso yɛ ne wɔn trade ɛwɔ south na denkyira ɛne akyem de wɔn wɔ gold nti ɛno na wɔtɔn more na sɛ ofa akwamufo no nso a na akwamfo no nea na ɛma wɔn nso wɔnya sika no yɛ akwamfo no bɛkyerɛ akuapemfo no di wɔn so nti na akwamfo no wɔn ma akuapemfo no yɛ adwuma wɔn wɔdɔ ɛna wɔde fidi wɔn asraafo no sɛ wɔpɛ obi na wɔde wɔn akɔ akoa a wɔpɛ asraafo no wɔn akɔ akoa a wɔtumi ma akuapemfo no bi ne wɔn kɔ wɔpɛ obi akyerɛ na kɔtɔn no wɔde na kɔsesa tuo nso a akuapemfo no bi wɔ hɔ a na wɔkyerɛ wɔn de wɔn di saa adwuma no ɛna na wɔbɛsan bɛdi ga kingdom fo so wɔbɛfa aladoku wɔbɛfa agona na saa nkrɔfo yi a wɔbɛdi wɔn so no nyinaa no na wɔsan tua sika ma akwamuhene ana wɔsan tua sika ma akwamuman no nti owó nyinaa sɛ yɛ ɔsram o sɛ yɛ afi no o wɔ sika a utua ma akwamuman no na wɔsan gye rent akwamufo no san gye rent as at the end of 1600 no akwamufo no na gye rent ɛfa Christianborg ɛfa Fort Krevekova na ana Asha Fort ɛno nso na ɛwɔ Accra ɛfa James Fort saa Fort abiesan ɛna nea na ɛwɔ Ga Adangbe Fredericksburg ndi Fort anan nyinaa no wɔn so na akwamfo no ɛhɔ no woji wɔn rent ɛno nso ka ho na akwamfo no nyeska ebio na akwamfo no control the trading route no main one baako na ɛda Late ɛna na wɔsan ko yɛ baako nso a na ɛda the Volta nti obi a wode nneɛma fi akyem wode fi asante a wopɛ sɛ wode bankran no wobetua to ama akwamuhene nti ebio na okɔ the Volta Lake ne nso a obi a wopɛ sɛ wo cross wodo nneɛma bɛ cross no wɔkyerɛ sɛ asutware na akwamuhene wɔ ne ɔhene baako bi a ɔno nso wɔ hɔ a ogye to nti etiefo saa bere ni nyinaa no denkyira akyem ne akwamu na wɔyɛ the most powerful na denkyira ne akyemfo de na wɔyɛ anuanom na denkyira ne akyemfo wɔyɛ baako nti ɛno na ma akwamufo nso wɔyɛ sɛ wɔbɛbɔ mɔden na wɔn nso wɔn akreti another state a na ɛno nso wɔbɛfrɛ no Asante later nti etiefo aka ma yɛ akwakodu bra denkyira ne kwaman ana Asante man a ɔsɛ tutu ne ɔkonfanoche wɔbɔ mu forming no na saa ntɔkwa no wohwɛ Dutch for no report na wɔkyerɛ sɛ saa denkyira ne Asante ntɔkwa no nipa nkoa 30,000 ɛna ewi atefo na mepɛ sɛ yɛ fasima na mema yɛ ma yɛ adwene kɔ bibi so ɛm sɛ yɛn discussions yɛn normal local discussions ya ne yɛrefa yɛn abibi man a ɔkonfanoche
one of the people Abakosem ne niama ne dwumadi oyɛ no sɛ yɛsan bɛhwɛ ne yɛhwɛ ne dwumadi ne mu yie sɛ wohwɛ Akropong-Akuapem as a body ebinom afa ne religiosity wɔyɛ Amanfo wɔn shrine ɛno no wɔ hɔ ebinom nso ne yɛyɛ a ɔbɛyɛ ne dwumadi obedi sɛ ɔde sword kɔhyɛ form sɛ ɔde ne nsa tutu form na ɛbɛyɛ ɔware ɔkɔda baabi ɛhɔ no nso ne dwumadi no ayɛ tourist center ebinom nso didi wɔ ho na mmom Akropong-Akuapem ade baako bi mepɛ sɛ yɛ ma yɛn adwene kɔ ho no yɛ ne ideology and the things he stood for ne American sɛ nneɛma ogina so anaasɛ nneɛma na ɛkɔ so ɛwɔ yɛn ɔman mu yɛn abibiman mu ɔhwɛ so na ɔde nwene ana ɔne ɔsɛ tutu de nwene sante man no ɛsɛ mo ma yɛma yɛn adwene kɔ saa de ne so because bɛka nɛ sɛ santeman yɛ sɛne ati sɛ yɛtimi ka sɛ asanteman wohwɛ aman a ɛwɔ Ghana anaasɛ wohwɛ aheman a ɛwɔ Ghana nyinaa na yɛtimi ka sɛ asanteman na ɛyɛ the greatest ana asanteman na ɛyɛ the biggest na ne ɛsɛ sɛ Akropong-Akuapem ne tirimu pɔw ɛboa ma ɔde form asanteman na ɛsɛ yɛn nso yɛtimi ma yɛn ani kɔ hɔ because na onim yɛn abibifo no yɛn suban nti asanteman no okriti no okriti a city and a state without history okriti one capital city any history eye kuro foforo enye sɛ ye na yɛte ha na mobile ye na ye adehye na mobile dabi no nim onim sɛ na nipa ne te nti bra bɔtwemafo ne ba bra obiare ba bɛka coalition ne ho no ɔkyerɛ sɛ memo obiara nkyerɛkyerɛ obiara ase memo obiara nka sɛ wo na ofi ha wo na wo yɛ sɛ wo na nka adehyefo no ho wo na wo yɛ akoya ne yɛkɔfa wo sɛ memo obiara nkyerɛkyerɛ obiara ase ɔman na yɛreform ɔman foforo nti yɛwɔ a new capital city yɛwɔ a new name ɛno nso yɛde ba be di dwuma sɛ wohwɛ Chinese fo wɔ Confucius Chinese fo wɔ Sanshu ebusafo Confucius yɛ BC before Christ but Confucius ne lectures ɔyɛ ne nneɛma nyinaa Chinese fo na bɔ no tɔfa bien Confucius dwumadi Chinese fo no hwɛ wɔde sua wɔde yɛ adwuma bɛka ne wɔn schools mu nyinaa no wɔkyɛ sɛ Confucius nneɛma na yɛ bien sɛ wɔde obu ne nidi bɛma wawofo wɔde obu ne nidi bɛma wo na ne wagya ɛno yɛ number 1 rule the second rule no sɛ wɔde obu ne nidi bɛma ɔman no ne nneɛma ɔman ne bɛhyɛ wo sɛ yɛ nti sɛ wohwɛ Confucius bɛka ne Chinese fo no wogusu yusu ne ideologies de yɛ adwuma ne amesrɛ ne sɛ yɛn researchers yɛn academicians Akropong-Akuapem ɛnyɛ the religiosity ana ne akom no pɛ ɛnyɛ the tourist ne tourism ana nneɛma ɔbɛyɛ ne soda yɛtwi fifo ma ɛntwi mfi nkoa na mmom Akropong-Akuapem stood for a different ideology onim sɛ na bibifo magnete nti yɛmfa sɛ King Arthur ne Merlin Akropong-Akuapem ne na no sɛ tutu sa na etenen Akropong-Akuapem adwum do nti yɛn scholars sese mo hɔ mo yɛ history eyi yɛ a free topic merefa Akropong radio so na media amamo say mombo modern na yenye more research into Akropong-Akuapem's ideology because we need it today oka ene say ofo bi na ofifra omantam na ode ne koye minister e wa Ashanti region warempene say obi Ashanti region ode ne koye minister wa fra omantam warempene enso ye nyina yesi Ghana fo so Akropong-Akuapem dwuma odi ne asantefo say won kyerɛkyerɛ memo won kyerɛkyerɛ obi ase because yenganya fanhudi yenganya independence memo won kyerɛkyerɛ obi ase no bɛka ne eno ne di enya because say yentimi mo bi fi voter region nkoye minister wa Ashanti region na ne still a yere kyerɛkyerɛ yen ho ase over 65 years 66 years of independence no still ye pese ye kyerɛ sɛ oyifia nti abusua the ideology of yen nenanu bi a yetwam no mom yen pay attention to enunu mom said the American no ne religiosity no ebinom di ho dwuma na ne tourist nso ebinom ho di ho dwuma
moma yemfa ne ideology and the things that he stood for, and also moma yemfa na yemfa indin hu dwuma, because on a osei tutu no wo frɛ kwamanfo no nyinaa ɛnyɛ me say kwamanfo no wo ye kuro foforo asuo ye boafo bai agogofo bai toasefo bai enkawiefo bai besen ase ɛsan ase Akropong Nkwantakese ɔkyere kurom ɛne atwema nti saa kuro yi amabubo nyinaa last week me sanka say won nyinaa na wo amanhene won nyinaa na wo wɔn akunwa tuntum nti won nyinaa no ɔkonfo no kye ne wɔn kasa mo wotimi sie wɔn akunwa tuntum ɛna o produce a golden stool ma wɔn ɛnu nti na ɛma Santehene ɔyɛ different from other ahemfo a wɔwɔ Ghana because ahemfo na wɔn nyinaa obesu akyerɛ no wɔn nyinaa yɛ amahene na sɛ wɔyɛ nipa du na yɛ nyinaa yɛ amahene na yɛ nyinaa yɛ sie yɛn akonwa na yɛ ɔbaako sɛ ɔmedi yɛn so ya ɔbaako no bɛyɛ kɛse sen yɛn de ɛkɔ so yɛ amahene bɔ ɔbaako no bɛyɛ kɛse sen yɛn nti abusua yɛn sɛ yɛde ba bɛkɔ break na yɛkɔ break ne ne ɛba yɛbɛ start sɛ de yɛde nkɔmɔ no nyinaa ba bɛbɛsi ɛwɔ the 1600s nti yɛfi break ba yɛba bɛ start yɛn nkɔmɔ no fiti the 1700s ne abɔ mmɔden sɛ ɛnɛ yɛbɛtumi awie ɛwɔ 1933 a nti abusua yɛkɔ aba Akuffo Radio 97.1. Akuffo Radio. Akuffo Se monya bre matwen ye ne akoye commercial break yaba ye koso kase Wiase Abakosem ye program a ye pese ye de be som Ghana man nti ye koso ya ye wo atwen mu ye pe sponsorship ye de ba beboa na program ye betimi de abrɛwo memene da anadwo bia se program so de Amanfo bebre tie nti se wo be sponsor yen a nipa bebre na behu o product na o na o pesa o be showcase wo yen show is nti ye bue kwan obi a o pesa o be sponsor yen no o betimi aba Okoman Radio yen officer ewo Akropong-Akuapem na one aba bedi nkomo etiefo ye mamu nyina akwa aba ewo yen commercial break ya ye kwe na sisi yen awie the 1600s yeribra the 1700s ye can say FA among na would Ghana economy ne political and leadership won komo no say won so tewreba in 1600s no na dance for ho na the Ghana kingdom wo ho na achemfo wo ho na akwamufo wo ho na fantefo no so wo ho say adansefo na fim say the Ghana kingdom afim na FA denchira fono so won afim na etiefo ye kan say bra denchira ne asante
wɔko wie ni saa ntɔkwa no 1701 1700 1701 basa bere na so na basoa ɔne Addo ana wɔn wɔfa ana sɛ ɔhena no wɔ hɔ ansa sɛsrɛku nso wis basoa ne Addo nso bedi ade nti basoa nso wis 1689 ɛna efe Addo ana ɔyɛ the young king no ɔno nso ɔbɛfa akwamuman no ɔna na ɔyɛ akwamuhene na Abakosem kyerɛ sɛ ɛyɛ achemfo no in 1699 and 1700 bra basoa wi no achemfo no atake akwamufo no kurowa bien na ɛno na ma Addo nti Addo suman ma wɔkɔ achemfo no wɔ sɛ ɔno wɔn bɛ negotiate because 1699 no bra wo atake akwamukuro no achemfo no fa slaves nkoa mako 100 ansana the 1700s nso wasan ye bio na wasan be peke slaves nti no saa bravado ana saa ne ye mbrante ana mmerema ne ye na wo ye no nya Addo attention na ema Addo sumama wokɔ achemfo no hɔ onko bisa wɔn nia efeso ntu a da bia won wondi okosa na achemfo no nhwehwemu a sɛ wokan Professor Emeritus John Kofi Finn ne krata ɔtwerɛ ɛyɛ asante achem relationship a nea akwamfo no wɔka kyerɛ ne achemfo no ka kyerɛ akwamfo no sɛ ansa na ansa sɛsrɛku ba bɛ atake nkranfo no Akuapemfo no wɔn no wɔn ma ne sika ana wɔn ma ne sika kɔkɔɔ so ɔmfa nkɔ aborɔfo no hɔ no ɔmfa nkɔ sesatuo ɛna ɔno nso hyɛ wɔ mmɔ sɛ odi ɔko no wie a ɔwɔ nhyehyɛeɛ a ɔne wɔn ayɛ ɛne nneɛma a ɔde bɛbrɛ wɔn na ansa sɛsrɛku di ɔko no wie no saa nhyehyɛe no wɔndi so akyiri basoa nso bɛdi ade no ɔno nso saa nhyehyɛe no ɛno nso wɔndi so nti no achemfo no de na kyerɛ sɛ wɔn contribution a wɔyɛ ma akwamufo no de koto tuo de bedi ɔko wo kwapeman asase so ne ene nkranfo no so no ɛno na wɔn wogye wɔn ade nti etefo wɔ kyerɛ sɛ Addo di kan the gift bebree kɔma wɔn first one or the slaves nkuya 30 ɛna ɔde brandy kakra ne abrɔfo nneɛma ba wɔ kyerɛ sɛ achemfo no ani ansɔ nti wɔsan bae na Addo san the slaves nkuya 300 ɛne nneɛma bebree ɛka ho ɛna ɔde kɔma achemfo no na ne yɛ ka sɛ achemfo no pɛ ne kurowa na wotimi hawa akwamufo no sɛ biribia na akwamufo no sɛ wɔkɔ sa no wɔkɔ sa wɔ apue mu na wɔkɔ sa wɔ east mu no ɛyɛ only the achemfo no ɛna wotimi atake akwamufo nkuro no bi pɛ na ma akwamufo no asan wɔ akyi because wɔkɔ no wɔte sɛ wɔte wɔ wɔn akyi sɛ wɔn nkuro no bi a ɛbɛn achemfo no start atake pɛ na ama akwamfo no wɔn conquest bi a wɔkɔ no ama wɔn asan na wɔn aba nti bra Addo timi kotua saa sika wei ma achemfo no wɔkyerɛ sɛ ɛma achemfo no yɛ din for a long time achemfo no atake akwamfo no nti ɛma akwamfo no Addo ne conquest na ɔpɛ sɛ ɔkɔ no onya abere de kɔi paa nti ɛno no 1700 ɛnoko ɔne akwamfo ɛne achemfo no yɛ saa settlement ni nyinaa na wɔkyerɛ on 14th of May 1701 Addo ɛne ne yere no monkoa 28 wɔkɔ the Christian Bo Castle ɛna wɔkɔ sra governor ɔwɔ hɔ na saa me na Addo yɛ preparation a ɔno nso ba bɛkɔ no invasion sɛsɛsi ameka sɛ achemfo no na wɔha wɔn no na sɛ wɔrekɔ sabia na wobɛsi wɔn akyi ha wɔn sɛ wɔn akɔ di nkita ho atua wɔn ka nti sɛ wɔn ha wɔn biem nti on the 14th of May 1701 ɛna Addo ɔne ne yere no monkoa 28 ne mmenhyɛnfo ɛne n'asokwafo wɔsi wɔkɔsra governor na ɔwɔ hɔ no ofi hɔ no ɛna ɔsan kɔɔ Krivekova anaasɛ Ashafort ba Ashafort wɔde wɔkɔɛ no also okohu the surgeon na ɔwɔ hɔ no efisan sɛ na Addo enya cancer na megye di sɛ saa cancer na ɛyɛ ebia kisikuru a
Addo konyan bra oko ne war ne bi okɔ no nti bra Addo yes a nneɛma nyina wie na afei wɔkyɛ sɛ Addo started by year preparation etifo na wɔtwe twɛ mu ne yɛka sɛ Addo de na ɔte sɛ ne wɔfa nana ansasa sreku na Addo ɔpɛ Europeans na asɛm ɛna afei Addo ɔpɛ sɛ ɔkɔnka ɔpɛ sɛ ɔ expand akwamumang no te sɛ ne ana ne wɔfa ansasa sreku yɛ na anen nti bra Addo ɔkɔsra abrɔfo nyinaa ne nkitaho ɔdo ɔno wɔn kɔdi nyinaa yɛ sɛ obenya tuo ne gunpowder na obetimi de akɔ ne war no nti in 1702 in February 1702 ɛna wɔkyerɛ sɛ Addo ɛne ne akwamumang no wɔhyɛ ase sɛ wɔde wɔn ani kyerɛ the east na wɔn akɔ toya the expansion ana ne wɔfa ansasa sreku saa mmere no na wakɔ akɔdu ladoku yɛkyerɛ sɛ na ansasa sreku wayɛ ne invasion na ɛna wakɔ akɔdu ladoku nti Addo nso middle of February 1702 na Addo ɛne akwamumang amase akwamumang wɔkyerɛ sɛ saa bere no sɛnea mekan no sɛ akwamufo no di wusu a wɔrekɔ ɔko biara nso ɔma wɔn asraafo nti saa wɔn asraafo na ɔkɔ na Akuapemfo ka ho Nkranfo ka ho Agonafo ka ho obiara akwamufo di wusu biara no ɔma asraafo a yɛde wɔn kɔ saa ɔko no ɛna sɛ asraafo na ɔde wɔn bɛma akwamufo no sɛ ɔko no wɔn nso no wɔgyina anim nti bibia ɛbɛbɛ biara no nso wɔn na ɛka wɔn kan nti wɔkɔe wɔkyerɛ sɛ wɔdu fitimei no ɛba ya bedu March na wɔntimi nkrɔso the Volta Lake yɛ esan sɛ na Little Popo na Little Krobi wɔ hɔ a na wɔfrɛ ne Little Popo na Little Popo nso na wɔne akwamfo no wɔn nso wɔn ntɔkwaw nti Little Popo fo no nso prevent akwamfo no sɛ wɔbɛkrɔso the Volta Lake nti wɔn di so queen for quite a long time na ɛno na wɔkyɛ sɛ edu biribi na Nkranfo na Addo fa wɔn ka saa asraafo yi sɛ wɔn kɔ saa conquest yi Nkranfo bebree wi ɛwɔ Little Popo wɔpɛ sɛ wɔkrɔso the Volta Lake no nti ɛma Nkranfo no bebree guangen ɛna ɛma even akwamfo ahemfo asraafo no koraa wɔ started be question Addo ɛne ne military skills nti wɔkyerɛ sɛ saa akwamu war no ɛda ngigyamu kakra until sɛ Addo ma wɔde aduan bai na afei ɔsomai na wɔde tuo ne asraafo no bebree bai ɛna ma wɔn vem ba kakra nti ɛma wotimi tra the Volta Lake nti afei wɔdi ako fa the coastal line ɛne wɔn obi ɔwɔ coastal line di ɔko defeati wɔn nyinaa kɔya kodu Wida na wɔkyerɛ sɛ bra Addo ewura Wida Addo wura Wida ɛwɔ May 1702 ɛkyerɛ sɛ antɔkwa no or started in February by March no ansa na otimi cross over Little Popo ɛna odu akoya nti May 1702 no ɛna odu Wida no na wɔne ba Dahomey ɛna ɛhyɛ border nti ɛhɔ no mutɔn na Addo kodui na wodui no wɔkyerɛ sɛ wodu Wida no na Wida fo no wɔn ate Addo wɔnka Addo ne akwamufo no nka nti wɔn anyɛ bibia sɛ wɔne akwamufo no ba bɛko anaasɛ wɔbɛ resist akwamufo no nya a free passage on opposition obi anya wɔn hwee na wɔn wodi the Wida fo no so wɔkyerɛ sɛ saa bere no bra Addo kodu Wida hɔ no ɔhene no ne hyia di nkɔmɔ ɔma Addo no nso tena kurom hɔ kakra koraa ma ɔhene no srɛ Addo sɛ kuro bi wɔ ne nkyɛn a wɔfrɛ no Ofra anaasɛ Little Adra Addo mmoa no na saa kuro no wɔn Wida fo no wɔbɛsɛ saa kuro no bɛhyɛ wɔn ase nti Addo mmoa no na saa kuro no bɛhyɛ n'ase na abusa wɔkyerɛ sɛ Addo bedu wokodu Wida hɔ na wɔyɛ saa conquest ni wie no efe akwamufo na asase no ana wɔn coastal line no ababɛyɛ 250 miles sise akwamufo coastal line ɛyɛ wɔn asase a
one would so no 250 miles 250 miles na fiti agona nti ene agona na yesenya breku ene wini ba ho no fiti sa wini ba ho na kwa tra Benin nti akwamfo no coastal line no sese ho na abedu fiti wini ba ho tra ba Benin ena akwamfo no so wodi widafo no so for between 15 to 25 years na etiefo eyi na Addo nene asraafo no wo wida ho na wonga di nkomonti worije won ahome kakra ena Addo nya a very disturbing news onya news bi na ehaw adwene pa etiefo wo kire se saabere no fortunately for Akwamu no na there was an English there was an English ship bi na aye anchor ewa Accra ewa Labadi English ship bi na sabere abesi because it's assembly na esi wo Addo capital na esi wo kromu no na Addo wo achi nti na onene Akwamu asraafo no so na wo nti bibia esi wo na achi no na efe eyehu ne na esi ni se bra denchira ene kwaman ana santeman ni nya ntokwa no wie no na efe denchirafo no astarte keka won ho nti English one ship bi e wo Labadi ene ode Akwamhene baako nti ofa no ode ne call wida ho baby a Addo wo no ene kobo Addo amane ka kire ni se efe denchirafo na asantefo no yenim se won awie kura no efe denchirafo na start keka won ho a denchirafo no ayese sese no ereya yese woreba beje won man na won asan edisu biem nti eyi na ema Addo woka kire na pe na me na mu na me kase ore nante wafi wida ho no araba back to Akwamu capital saabere no na nyanwase no na 200 miles nantew nti bra woka kire Addo no mpenga ntempara so ena Addo onene asraafo no nyina tu won anamon baya na obedui wo chese wo fi ho no May no on 17th July 1702 ena Addo bedui na Addo bedui no na asema ote no ne senia woka ne fai no na entisa senia woka ne fai se denchirafo no sese denchirafo no asanga timi ne asantefo na kosa ma denchirafo na di asantefo so no na entisa etefo ne esi ne se in 1706 just in 1702 na ba even up to 1706 no 1706 na Dutch for no one director general or one fort wo friend no Jane Landman July 1706 ne reporter oye no chese say asantefo no ne denchirafo no di okon na asantefo no defeat denchirafo no wie no denchirafo no ababaye akwanmukafo ewo ansasesereku 130 miles trading route na ocreativity denchira eba infantefo no na eba Elmina Castle no efe denchirafo no tetawkwan no so na efe obi a odo niama retwam ana obi a wakwakoto niama ode twam ena mostly sa niama ni nyina nso rekwa asante denchirafo na start keka won kwan mu nti efe kwan na eyese business faso na wode niama faso no efe niama ntimi infaso bio nti ama oman no ana business na ewo no aye slow nti etifu sa asemi see around 1707 ena ose tutu ofre ni asanteman Twumhene a oye ne first divisional chief Amankwetia ena oma Amankwetia call wasa okofa because abere nso na asantefo no se denchirafo na wodi wasafo no nyina so nti bra wo be di denchirafo so no
one amankwati anso ne wasafo no kodi nkomo kodi okukakra na wasafo no beka da Asante Union ho nti amankwati ane wasafo no na fe wokole ambush ne ade ana wonso wone de nchirafo na woka enkrofo kwan mu saabere no wonu wondi okwan ama ema saade ne nso ano brase na wo kire se abankase so ntokwa na wo ye unse wo fifi ase no ose tutuba abankase so wo kire se won anhyew abankase so dworobe wotase sika kokko ne niam ahia won nyina wogya okro no to ho nti ema de nchirafo no wokwe na wosamba abaka eno na ema won san disa adwuman nti bra amankwatia ne wasafo no kwe no de wokwe no wokohyew abankase so wohyew no dworobe na ema ne emsa historians and kwe bi kusu hwehwe bebia boamponsem ne abankase so bebia wo beka ne won hu na saabere na ekosu nyina etifu ye chese se Addo nso 1702 na obai no obedui na ohun se ne ana wo kire se anka asantefo no nso de nchirafo na atimi defeat won na ntesa no efe conquest na Addo akwa kodu wida nti efe Addo betena ne capital na efe odin sirahwe osra castles no and efe obi a waye ne bone especially enkranfo na woreko saa okono na woye won adwene se wore nkobie mu no efe Addo no won bedi se won kirekire ne mu ne nti wore nko wo kire se otwen won aso papa na abusua within the 1702 na Addo bedui no se obekaya ye ka se in 1701 okọ Krivekova okocheke ne cancer nti Abakosem chese 1702 late 1702 Addo fi conquest ne ba ya obeye ne redress ne akrafo nyina wo wie no na Addo ono nso owi na edu se Addo wi no na fe akwamfo won asase ne America no won coastal line no efiti agona ekoka wida won abefa Akuapem man ni nyina aboso the kingdom ni nyina so won ababefa aboso na Addo wi no ni wi achi no Akwamhina odi ho no na wofre ni se Akono na ohwe Akwamu history mu a ahemfo abien a Akwamu review won ana Akwamfo yi won si nchen se won ne ahemfo a wodi akon na woye niama pa no uyi ansasasereku a na wayi Akono nso bedi ade for infe 23 years Akono bedi ade fiti 1702 ekopem 1725 nti wochese Akono nso obedi juma pa na bra Akono obedi ade no ni juma odi kanpa ye on 3rd April 1703 3rd April 1703 ena Akono on the Dutch for no was sign contract and now was sign treaty but then within the early 17th and so Europeans are now one who ding and now say we are very powerful young Gold Coast hano now we are the Dutch for into 3rd April 1703 ena Addo Akono on the Netherlands for na Dutch for no was sign a treaty. What just a treaty no na the Lords of Netherlands and the West Indies Company na what front him the Dutch people no West Indies Company and war one side and if Akona no ye Akwamhene on the na for ne wonga wotu nefo once war at one side. Na Dutch for no promise a what ma Akono ne say Akwamunya war bia we be make sure say asrafo makomako we be provide Akwamufo no asrafo makomako oha asrafo oha yi we be ma wontuo we be ma won bibia wo de kokon enu twam a we be san am gunpowder 300 pounds say uko we na 1 pound 2 pounds a gunpowder nkwan a we be ma Akwamufo no 300 pounds enu ye se wonya ntokwa obia o enu ye ntwam wo wie nsu a
wobema on 300 pounds of bullet. Say akwamfunu nyantoko obesa ma on 300 pounds of bullet. We are and see wa say gold na what 12 yenga bibi man mu ha no. Say akwamfunu make sure say gold no be do on sema. Say one saka 20 ounce of gold be a akono de ba akon 1 ounce. Inti se deal we na aborofo no what they call akono ho. Say wobema no asrafo nkwan a wowo tuo ni bibia oha 100. Say oni obi anya ntokwa wobema ne gunpowder nkwan 300 pounds. No ama ne bullet nso 300 pounds. We are say every 20 ounce of gold be a wobeto ewo gold coast ano akwamuhene ana akono wo mu 1 ounce. Na ni adachifo no nso hia fi akono ho no nso say trading route se ne ameka no trading route na ewo ho no akono be keep ni open. Trading route say na akwamfunu control the middle one eda latte ena niana eda the far east and also ewo voter no mu ho no na akwamfunu the control nti nienza akwamfunu be keep it open one block trading route no be ma dwumadi no enso akoso ade ba akwa won sanso pe wo akono ho nso no say obe make sure say ne manfo na ne magno di so no ahimfunu mu bia nu a wo be kokon wonyina wore nkoku bia na ema mesei trading na wo pese wo ye no ena efe nso ni titiru pa no obe make sure say obia orenam ne magnimu ana trading route no so oba beton gold no orenton mo buru no fufu bia je dach fo no nkoya ana je the West Indies Company inti nia promise a dach fo no kwa na wo de koma akono no won so nia na wo hwehwe afi akono ho ni inti bra woni akono timi sign sa trading deal yi wie no nefe akono benya the power say ono nso sene ne wofa ana ne nansa sesreku ena ne wofa ado sene ya wonso wobedi akwamman so no ana won wope expansion no wope conquest no ado nso na ne tirimpo yesa na kan say on the west de achemfo no wo ho nti akwamfo no woni achemfo no nyina ye powerful in forest war inti akwamfo no expansion no aya enko the west afen so ado bedi ade no ado etimi de akwamuman na akwa kodu wida which is 250 miles like coastal line inti at the east so na akwamufo akọ too far inti the conquest bang na ado akono pese okọ efe akono nso de nani kire the north na the northeast the north no na efe the north no fa kwawu ne tafo the north east no so na efe wo fa the voter sabe no ofre on kripi sa hono ofre nti ado ye sa treaty na efe oyibe ye preparation nti etefu se okan Ivor Wilkes ni book The Rise of Akwamua which say 1708 February 1708 and etefu shesa di nso akwamufo conquest bia was started bia no mostly na ye February na was started so February 1707 ena akono ene ne asrafo no which say o amase a very big army wokodu ladoku bebia na adokodu ya na eye den se na obetra no ba de which say ne anye den kura de soldiers ado de kwai no anye den kura February no wokodu ladoku April na akakakra na wongadu Framantem na wongadu Volta region ho kruwa na wokodu so in April no friend togboloku etevu mfanche meye anguna kasentino mentiman kania togboloku eno ne kruwa wokodu so ena woche say July ena finally wotime crosso na wokrosso Volta Lake no na efe wokodu kripi ana say the Volta region but the wokodu Volta region normally wodu Volta what you also on the coastal line be the wodu Volta no what you say akono and to also on the coastal line nemum akono de nani kire the north inti
ɛhɔ na akono kɔ peki wɔ atake ho wɔ atake kpando nti wɔn di ɔko saa bere no bebree ɛnsa na within saa time wofi saa kpando ntɔkwa ne 1708 no wofi wɔ ɛna wɔde wɔn ani kyerɛ tafo ɛne kwawu sesese no wɔn aba abɛkɔnka the whole of Volta region abɛkɔnka ho abɛkɔnka kpando abɛkɔnka peki nti sese de wɔde wɔn ani akyerɛ tafo ɛna akwawu ɛna kwawu na etiefo wɔkyɛ sɛ akwamufo ɛne kwawu ntɔkwa no na ɛyɛ krabɛhwɛ wɔkɔn paa in 1707 no akwamufo no bɛ atake kwawufo no wɔn di ɔko no mfitiase no wɔtumi pushi kwawufo no kɔya kakakra na wɔn adu asante ɛna kwawufo no tumi regroupi ɛna afei wɔne akwamufo no san bɛkɔn back nti wɔkyerɛ sɛ akono fi ne capital February 1707 no February 1708 ɛna akono ɔsan ba back to ne capital because they say wakɔ watima akɔfa pando hɔ abɔ so from mountain no nyinaa wafa abɔ so mmom kwawu na no ɔpɛ sɛ ogye bɔ so no they say was start face challenges mfitiase no na akwamfo no redi nkunim kakra na afei du bibi no kwawfo no nso regroupi and we fight it back nti wɔkyɛ sɛ akono ba back in February 1708 no within 3 months and ɔsan regroupi another army nti June 1708 akono san attaque kwawfo no biem June 1708 akono san attaque kwawfo no biem but wɔkyɛ sɛ ɛno nso entimi ansiaga ɛno nso san tɔkwa no akwamufo no nso san di nkuku nti fiti saa bere ni nyinaa de 1709 hɔ no ewoma na akono asoma ne asraafo no na wɔn akɔ create confusion ana commotion ɛwɔ kwawufo no kuro no nti 1709 ne de dwuma na akono na ɔde di kwawufo no anen na wɔkyɛ sɛ early 1710 ɛna kwawufo no sɛ na nea na akono ayɛ no wayɛ no over a long time ɔno nso otietia wɔn fa ho di so nti kwawufo no nso wɔka wɔn ho bom ɛna wɔkɔ akwamufo no wɔn kuro baako a no wɔfrɛ no Kwaben nti 1710 de akwamufo no nso kɔ destroy Kwaben wɔne Kwaben fo no kɔ di ntɔkwa kɔ hyew Kwaben na eyi akyi no ɛna akono kɔ tɔtuo bebree because de ebu akono animtia sɛnea ohwɛ homa Ivor Wells Troy the rise of akwamu a ebu akono animtia nti akono konya tuo bebree ɛna abusuamon kai sɛ in 1703 no na akono ne Dutch fo no wɔn asan wɔn treaty ne dedaw nti akono nya tuo bebree ɛna afei ɔkɔ kwawufo no so na yi de wɔkyɛ sɛ kwawufo no wɔn antimi ansiaga wɔn antimi angina no nti akono ɛde wɔn di ɔkopa na match say production say me second map na me de to hɔ no anka wɔn fa into page ne so na yɛn fa nkyerɛ etiefo ade by 1710 no na akwamufo no wɔn adu the apex of their conquest nti etiefo mpakyɛ obi a follow yɛn wɔ Facebook and as a YouTube no yɛde the whole total map of akwamu yɛde ato yɛn page ne so sesi a so by 1710 no na akwamu kuro no wɔn afa Wida wɔn afa Little Popo wɔn afa Kripi no na ɛyɛ ɛnɛ anlɔ ɛnɛ angona krom wɔn afa anlɔ wɔn afa Agave wɔn afa Keta wɔn afa Ladoku saa abre oba Okuapem kuro na Accra de Latebi Akua Bonu Eburi Accra wɔn afa Accra no wɔ Greater Accra wɔwɔ Small Accra wɔwɔ Su wɔwɔ Labadi hono nyinaa na wɔn afa Agona ɛna wɔn afa Kwawu ɛna wɔn abɛfa Tafo wɔn afa Kamena
nti na akwamfo no asase no sesei ayɛ kɛse bebree nti atiefo sɛ wofkɔ yɛn page no so sesia wɔ yɛn Facebook ɛna yɛn to YouTube a wokɔ akɔhu the map akwamufo no so far baby a wɔn abɛkɔnkɔ and how big saa bere no na they have become ohwɛ a ansa sɛsɛreku ɔno na ɔbɛfa ɔfa Akuapem anan Akuapem ɔfa wɔn asase no ɔkɔfa Greater Accra ansa sɛsɛreku fa Ladoku ɛna na meka sɛ fiti Agave ɔfa Ladoku ɛna ansa sɛsɛreku wiwie no ɛna Bashoa bedi ade Bashoa de obedi ade no Bashoa no some per expansion nti na Bashoa consolidate akwamumang ne ne awon anya ne taxes ana wogije no nti Bashoa ne oyɛ ne sɛ ɔno no mpe Europeans na asɛm nti Bashoa de Christian Castle no no bɛfa bedi so bra Addo nso bai no Addo nso de ntɔkwa no fa Kita call unlock popo kodu wida ɛna ansa na akono nso bedi ade no akono de ntɔkwa no nso kɔfa kripi yɛ ho pando peki ɛna ɔde ntɔkwa no kɔ kwawu na akono ɔde kɔfa tafo nti etiefo by 1710 no na akwamfu asase no ayɛ kakraka na between saa time nyina na ekoso on the eastern side of the Gold Coast na sese no the western side of the Gold Coast me pese ye di nkomo na anka ye de ye nkomo no ye fancy wo Asante Achem in 1717 because they say say you the dominance in as far as economy and the politics in your concern ye hwe ne ye ya fiti sabiri ya ye di nkomo nyina no ye nga ne ete en ho so sa abrofo no pebibia wo ye ho a wo be ka kire yan se ne de ama won nti ye hwe fiti sabiri ya kopem time a ye nga ye de empe de en ho koma abrofo no se yendi wondi en so no ye pese ye kire sa ne ema nyina mu ne ye hwe den ne ye beye from now on nti sese ye ribubu story no na obiaa enya ne ho nti ase nti atefo sese ye de akwamufo no so de na ba be 1710 ye nkɔhwɛ ne ana ekoso on the western side bra na sese Asanteman nso ababe di inkunim on the western side da won ababe di defeat danger ye kyerɛ asa 1706 no na dangerfo no ka nkrɔfo kan mu waka 3 days ne kwan mu nti ɛno ɛna ɛma ɔsɛi tutu ɔsoma amankwatia ɛne wasafo no ɛna wasafo no wokodi saa ɔkono a wo ma saa de no ɛto ba fam na etiefo saa bere no asantefo nso ne achemfo no benya asɛm won benya problem ne etene sɛ bra sɛ unse denchiafo no won ne achemfo no ye ba akonti akwamufo no ne denchira de achemfo no nya bia na denchiafo no bɛboa nti bra asante wo defeati denchira no ɛno ɛna ɛma achemfo no wo boa denchiafo no kakra denchiafo no initially wo guangba achemfo no ho ɛna na achemfo no start be support won kakra nti ɛdi ma asantefo no nso won ani brɛ achemfo no so ana sisi nso akwakoye sɛ achemfo no momo ne yem nuanom ana yen ally akwamu mo no ne sisi so wɔ east sisi mu nua na mo no wɔ west no yen asantefo ana yen a defeat denchafo no so the next one is say ye be defeat mo nso na efe e kan ye ne yen nuanom akwamfo no nkoa nti asantefo saa niama nso start sorry etifo ade ba ko bi a esan sorry ma wo no san jei na esan ba soro nso ye sabre no na Twumhene sabre no na Twumhene no na ompese obehye sante ase etu me chese bra Asanteman defeat denchira no amanga na denchira disu nyina no Asanteman so pese wo bedi so because that 30 miles trading route no na so important to Asantefo no say among na was kwan no ho nyina no se wentime nkrontoro a ana se wonni authority over them a
oniama ntimi ntwam ana untimi control the business nti ema asantefo ne twifo no nso twififo heno nso wokodi okon na saa ntokwa no mu no ena eye achemfo wo through one support achemfo no through one support ena wode ma twifofo no nti within that same period the Dutch and Netherlands one director general na one of the 1/4 no asemo kan ni say ohun say ntokwa obireba between asantefo ne achemfo no but ono no ni view mu nkwa de Europeans no should remain neutral. It say achemfo no wini a trading no ebekoso say asantefo no nso ewini a trading ne bekoso say asantefo no lusu a achemfo no ne twifo no ne adenya wo yedamfo so still a trading ne bekoso nti hiring ne asema okachire other Europeans and they say everybody should stay neutral in sa asantefo ne achemfo no war na aye na adwene say ebenua ne ho nkakra aba no na enua chi no na eye say sisi ntokwa no de erinya abaso ntokwa no de sisi ni fili gadochi no ebetimenya abaso nti asantefo no ne edika no woye won alliance wofa won wasafo no na efe mechese se wokọ twifufo no so wofi twifufo no so no ena wokọ awowimfo no so ena wokọ diviti awowimfo no so na wowie no na efe se won apush ya akọ nti efe se asantefo won so wo prepare won ho na asante achem wo no wode hihye so nti asantefo no start prepare won tuo say worry ready for the asante achem war na eyi enema achemfo no nso wo ye say won so say we start prepare na wode twen asantefo no now unfortunately for achemfo no asantefo no the one wo route same route na etimi be do one castle but achemfo no de na won ni route bi a wo control edwon be do castle a ba bia wo tongtuo no nti wo che say na saabere no agona hene na owo ho no ofre ne Nyarko eku nti achemfo no kohu Nyarko eku na wokache Nyarko eku ni se anka ombo mode na anka omma won kwan na anka won fa ni kurom ho na ni kurom ho wo fa na won asi winiba won asi senya won asi breku na won adu apam won adu mpona no ho na won atima akototuo no na tiefo okaye nsem na 1688 na 1689 akwamu ene agona bedi ntokwa ma akwamu bedi agona so di sabiri ya na Nyarko eku odi ohene a achimfu ya abase wo be negotiation no na still na akwamufo nsa hye agona fo nso so nti ema agona won ohene no Nyarko eku wanje achemfo no asem no antum nti enso ma achemfo no nso bufui na samere na busua achimabu akwahina no ho no wofre no foripahin ena na achim kotoku hina no ho no ono nso wofre na painting na abusua Dutch report same way o kan our works book na wo chese a painting ene oforipahin wo kan won ho bom a painting ni oforipahin wo kan won ho bom se won nyina wo bebom na wone agonafo no akwagodi ntokwa because wo hu se esantefo no nso reba na se won anka won ho ambom a wanya na won antima ndi okon nti wo kan won ho bom nti in 1715 30th October 1715 ena achemfo no wone agona ene akwamufo no kodi okon na wo chese fantefo no koya nso beboya akwamufo no kakra na December 1715 ena wo chese ose tutu nso frɛ ne asanteman asrafo nyina he gathered all the army ofra mankwati ane wasafo no osemo asante
wɔn asrafo no nyinaa sɛm wɔn ba Kumase sɛ wɔn bɛyɛ ready na wɔn bɛdi ɔkɔ because abiri ne mu na akyɛmfo no nso astarte sende wɔn manfo sɛ wɔn kɔ ɛsantemfo no wɔn nkyerɛ wɔn sɛ wɔn ne wɔn ba bɛdi ɔkɔ na bere a akyɛmfo no wɔ atake agonafo no sɛ asantefo no wɔn nkrɔfo a wɔbɛn wɔn pa na sɛ wɔn a wɔboa wɔn ma wɔn state ne bɛyɛ state ne yɛ akwamu nti sɛ akyɛmfo no ne agona ne akwamu rekontɔkwa de a na ne asantefo nhia any invitation to enter nti wɔkyerɛ sɛ asantefo ɛno ɛna ma de asante akyem war start fefɛ we a invite asante fo no into the war so initially na war no yɛ akyemfo no ɛna ɛne agona ne akwamu na ɛko ɛna asante bewura mu na asante akyem war no ɛyɛ Europeans na ɛwɔ the Gold Coast at the time ɛm sɛ wɔn nyinaa the Dutch, the British ɛna the Danish wɔn nyinaa wɔn Director Generals wɔn nyinaa throw a report on the final happenings and na see ɛwɔ asante akyem war no nea mede no de betu gua no yɛ first no yɛ the British for no early the year 1717 na British for no one report by ne kyerɛ sɛ sese no wɔhwɛ asante akyem war na ɛkɔ so saa time no wɔn susu yi mu no by September 1717 de na ntɔkwa no to nyinaa atwa nti ɛno yɛ British for no which means as at that early 1717 na asante akyem war no na egu so kɔ so October 1717 ɛna the Dutch one Director General ɔwɔ Apam Dutch Director General ɔno so ɔwɔ Apam ne reporter ɔno nso ne nsa kan ne kyɛ sɛ asante akyem ntɔkwa na wɔkɔ no akyemfo na etime kum ɔsɛ tutu ɛma asante ami no wɔn nyinaa wɔn a retire na wɔn aguan afi ɔkono Danish fo nso reporter wɔn man in November 1717 wɔn nso wɔkyerɛ sɛ wɔn a egu so kɔ so no nti no ɛma sese adetɔn nni hɔ because asante ne akyem wɔn na wɔ control gold no nti no wɔn na wɔkɔ no nti no ɛma adetɔn nkɔ na ɛtiefo baabi a adu yi nneɛma bi ma ɛyɛ asante akyem war no nneɛma bi sisi wɔ mu na ɛtiefo nea esi ne sɛ wɔkyerɛ sɛ nea ɛyɛ na ɛma akyemfo no wokum ɛyɛ ɔsɛe tutu no because wowie asante akyem war no one significant thing esi ne sɛ after asantefo ne akyemfo no kun wie no wɔko ntɔkwa no wie no wɔbɛyɛ alliance wɔko ntɔkwa no wie no mom no BBC a saa asɛm na esi no ɛno mom ma asantefo no ne akyemfo no mom kan wɔn ho bom wɔkyerɛ sɛ na akono saa ntɔkwa no ba bɛhyɛ so na akono kɔka kyerɛ ɔsɛe tutu se na saa asɛm yi a mekan yɛ okan asante akyem relations a ɛyɛ emeritus professor John Kofi Finn ɔkyerɛw yi a ɔno ne explanation a ɔde ma nneɛma a wokum ɔsɛe tutu no ni ɔkyerɛ sɛ research no kyerɛ sɛ na akono ka kyerɛ ɔsɛe tutu se ɔwɔ kwan bi a ebetumi aba bɛfa na asase nim a ɔno na akwamu asase nim na ɛbɛkɔ akɔsi ɛyɛ akyemfo n'akyi na obetumi defeat wɔn nti ɛma ɔsɛe tutu kyɛ na asraafo no mu abien ɔma opoku ware ɛne fa kɛse na kɔjoin ne agona ne wɔn ntɔkwa na wɔko no ɛna afei ɔno ɔsɛe tutu no ne na asraafo kakra bi wɔyɛ sɛ wɔn obetie nea akono ka no
na wɔn aba bɛfa achemfo n'akyi na anka wɔn aba bɛtumi aba bɛdifiti wɔn ba akono yɛ saa de no wie na akono san twa ne ho na akono kɔka kyerɛ achemfo no ɛyɛ oforipanyin ne apenten oforipanyin achem abu akwa apenten yɛ achem kutoku ɔsan kɔka kyerɛ wɔn se wakyerɛ baabi a ɔsɛ tutu mfra na ɔmbra na ɔmɛkum wɔn nti ɛma achemfo no nso kɔ lay ambush nti bra ntɔkwa no baako kɔ ha no na wo lay ambush sɛ wɔtwɛn ɔsɛ tutu wɔ pra no so nti wɔkyɛ sɛ na ɔsɛ tutu tene ha mɔkomu ɛna achemfo no ɔretra pra na achemfo no wɔne asantefo no di nkɔmɔ a wɔkyɛ sɛ saa asraafo no na wɔne ɔsɛ tutu nam no de wɔkum wɔn nyinaa wɔkyerɛ saa asraafo no na wɔne wɔn nam no de wɔkum wɔn nyinaa saa ntɔkwa no a ɛyɛ asante achem no nneɛma asantefo no sɔfae no I think the greatest within that time na wɔn sɔfa bibia ɛyɛ den saa da wɔkyɛ sɛ saa bere no wɔne achemfo no di ntɔkwa wie sɛ afei ɔsɛ tutu wie no afei achem suddenly wɔn abɛyɛ the dominant force a wɔwɔ the wɔreyɛ aba Ghana man mu ha na atefo meka sɛ akwamufo no me sɛ akwamfo no wɔ betray ɔsɛ tutu wɔkyerɛ baabi a ɔsɛ tutu bɛfa nti ɛma achemfo no ntim wɔkokum ɔsɛ tutu na bra achemfo no nso akwamfo no ka saa asɛm kyerɛ wɔn no ɛne wɔn nso wɔde wɔn royals ana wɔde wɔn adehye na wɔyɛ mmea no adehye mmea no ɛne adehye mmofra no wɔde wɔn nyinaa saa ɔkono reba no wɔde wɔn nyinaa kɔ akwamuma mu kɔma akono sɛ o wɔrekɔ kuntu ankono nhwɛ wɔn so ma wɔn but wɔkyerɛ sɛ wɔwie ntɔkwa no nso akono amfa saa adehye ya ma achemfo no wɔkyerɛ sɛ mmea na wɔwɔ mu no akono ware wɔn ma na ahemfo no ɛma ofurupahini ni nuabea nkwasa akora de na akono ɔde na yɛ ne slave nti bra achemfo no wini saa wo yi asantefo no sofa yi saa defeat yi wɔn nyinaa ani bebre akono so pa ma efe wɔkyerɛ na akono ontimi ntena ne akwamuma mu wagwan na efe ɔnam abrɔfo no so castle after castle fort after fort na ore pemya because wɔkyerɛ sɛ efe asante achemfo no defeat asantefo no wie ne efe na oforipanyin kyerɛ sɛ mfomso bia akwamuma de afom achemman no sɛ wo ba betua saa aka no na etiefo bra saa ntɔkwa yi kwaya notwithstanding defeat ana nema achemfo no de yɛ asantefo sɛ sisi wɔn akum wɔn ɔhene a odikan ɛyɛ ɔsɛe tutu ɛne ne asraafo no wɔkum wɔn nyinaa no ensiwara saa bere no na awowim unse amankwaatia ne sojafo no kɔ atake awowim ne twifo ɛne sɛhwi saa amanfo nyinaa nso sam besiki revenge ɛwɔ asantefo no so wɔkyɛ sɛ awowimfo no de asanteman kuro nketewa ɛne nkura nketewa bebrede wɔtusi wɔn so ɛne wɔhyew wɔn nyinaa na nea etwa wɔn sunmu kura no na sɛhwihene bi a wɔfrɛ no Ibrim Moro sɛhwihene a na wɔfrɛ no Ibrim Moro ɔno bra ɔno nso wɔkum ɔsɛ tutu no ɔno obesi kumase ɔno de ɔba kumase unsa awowimfo no de ɛyɛ nkura nketewa ne nkuru ketewa no wɔatake wɔn ba bra Ibrim Moro de ɔno sɛhwi asraafo no wɔba Ibrim Moro wɔba kumase no wɔbɛkum adehye na ɛwɔ hɔ no bebree wɔtase wɔkyɛ sɛ wɔkum bebree na afei kumase adehye no wɔtase wɔn nyinaa ɛna asante heme a na wɔfrɛ ne nyaako ɛno nso wɔkum no nti 1717 asante achem wɔ no asante hene ɔwɔ hɔ no wɔkum no ɛna asante heme a ɔwɔ hɔ nso wɔkum no wɔkyɛ sɛ Ibrim Moro ɔtase asanteman adehye no nyinaa ma bra opoku ware ofi ɔkono na ɔba back to kumase no wɔkɔta Ibrim Moro ne sɛhwifo no adehye no mu benu pɛ
mu benu pe ena won saka won na etiefo ofi ehon no so asese no November 1718 na fe kwetwi bia na wo asantefo ene achimfo no ntemu no na atew sise won nyina nua bebue ama won aba behu se akwamufo no de won adi fewo akwamfo na bitre won akwamfo no aye won niam bi a ayese aye won kanana won aka Twumhene aka won saa amangi benu wonti abom ena won aye niama emfata etiefo yebekoyen last break na yeba yebebue lines no na yenga peke calls kakra ena yese ye de besi 1733 bem sen sem na dos ntino ena yeba ba besi 1718 nti yebetwa yen ho sima baako na yeba yebe peke calls na question bi a wo a opese obisa anase nkyerkyeremu bi anase futusem bi a opese ode mayen no na ode amayen nti etiefo yiritwa yen ho sima abasisia Akoma Radio 97.1. Akoma Radio 97.1. Munya se money and go to yet Wiase Abakosem program so. Etifu numbers in here 0551667755 0551667755 0270191971 0270191971 nti etifu question bia wo a ope enchechemu anase ope other comments and I say oh futu sembi a ode be mayen no yes obetimi aba. Hello Bacho me jewso Bacho na udini be bia ofrefi Bacho me do ba achim akotia oye for fortune oh Bacho kasana oja mame mo abaso we tie ujumedie be sempe be mmenu mpemesa na me sha tie ebo umre na me nko bebia uche ade papa that's it nya me ko point down na dem kan say na ke nya town be kan wa kene ba jepa me la tepa yo menso me that's nyamisha 442 nyamisha nti etiefu yekwose a twen calls no say bibi na opese ye cheche mu chewa because Abakosem program ya yeri ya cheche niema mu na yeguso koso na no yenim se nchechemu a ye pese ye de ba no bibi abede di fefefe se na meka di kan no yete ye ngoman mu ye wo hansa na kwasibro ni bai be kasesi a yeguso di ye nga Abakosem nkomoyi bibia abrofo no hia no ye ne won ne ekọ koje anase woba no wobesere saa biri mu nyina no
wope gold a ye ne yekọ ne yedi gold ne koma won ye ne ye kire yekutu gold no ye wo slaves a ye ne yekoto ne yedi koma won nti ye pese ye ka saa yen Abakosem ya aba bedu bra ene deng na ye ya yen so ye dang yen fan hudi na ye de ma Kwesi Broni na deng na ye bitimi aye ana se deng na SSA ye na ye ngani ba ye ho so nti etifo em se ye mbre no aye be dasene ye ba ye be chase fiti the 1718 na ye de akonanim probably say ye bitimi de do 1742 ye de be ba the first invasion of Opokuware 1742 em say ye recall ye nganim no nyina no se ne ameka no amang no esoretew invitiase ye share ase no na obehwa amang no ye 5 and 6 nti me koka we kakra na makoka we kakra be ne obehwe no nkomo no nyina gira amang abiesa so ejina achim ejina kwamu na ejina asante nti no yere koyen anim no ebi ba be film by 1733 no na ba akon asan afim na afi aka won a aka no na won creative account so you be have a very interesting topic you be suade in a master class a yere Wiase Abakosem jetifo osonfo Yohane Petro mi de djumadi na ebesomo mi chia mena eye Frida oye ofei mi chia papa Chicago stand ene wakasani waiki mi chia mu nyina ene me namfo amowo ene mi nuanu mabusuafo amowo Ghana man mu nyina nti abusua makramo nyame adoma dasene yebekoso akokan askolafo no homa no na yede ababa somo ngase mi amedi djumadi ho chia mi ofre me John Peter Addo Nyarko wetimi afre me Yohane Petro abusua makramo Akropong Radio 97.1. Now then I watch why stay for Sano. Eh, ono kwano no. Jama wa bre. Akos, send your men send me name much chimeno. E mo yeti triti.